Ebra nana ekuru efiri adanse ebeduru amanse kokofu no one ne mba nan twum antwi kobia manfi ne pinama panyin beduru ye no na ne ba pinama panyin no wo baba wapa wa onya bi enti nipa pui chere no se betime nya wo so ko bosom bi ho wo atwapem na bosom de otutu nti ho no ko ya okonya aba owo no kokofu enti ho ba bi enu nti na omutu ndin tutu na se ne to bosom na ekoje ni firi ho no na enam se sabre na amanse ne adanse ne nkro na wo ho ni nyina no eka de nchira ho nti no na yema adehye kosom wo de nchira hemfi na there were so many conflicting stories about Confanote, but na the attempt of Confanote so ono so ewe kwafema na oye nsenkyerene na krumo form penasen na enti ono so edwane bepe ebebo no ho adwa wo de nchira nti ose tuwo de nchira hemfi no na oyere de nchira nanso one de nchira hene enuaba ekofa afuru na otese yepe no edini bone no na odwane ye eno ne nadamfi ekọ akwamu omkọ akwamu no mkọtena akwamu hene asasasara kunchen enti ebra ne wofa obiri ebo ene ne manfo a wokọ aman ene domafo asapre no mo sontres kon ya etu kasa na ofiri mu no ena yesuma antoa hene se onko frɛ osi tumra na ne wofa ekɔ no meso ni tum nti oba no na na asasasraku esoma na asrafo ahasa ti asrafo ahasa no oba no dom be hye asafo hene hensa wan se kan asafo o ma yese asrafo edom ko okonto dom be asafo hene santi na efre asafo hene no akwamu hene na owa akwa tietie bi a okan ho na efre na makwa nti na kan makwa tia no anon ko ba bia na obedi ade wie no na Confanote kan chense obeboa no na etirimu popese oka nkuru na ese de ntirase bom no no mojom fa ho de obeboa no na ebehia aforebo bibrebe na aforebo no so ye nipa nti yedwira mankwati ho de tede yedwira buchi ho no a na wosenke de no ko ba afore sabre na mu no na asafo hene esoso ede ebeka chom so benya akwa yede me ba afore enam sa no tina efiri hoko no ya yeka krontini akwamu no na eno achi no na Confanote se ohia osetu nere ba ko enua bema nti omode ne ba afore ofiri pankro no ebesina akotafo a onsani fa so adabra ka oba bi ma mene ni anye ho nti ma odi arho saa no kotena patase wo kumase ho so kra na naninye na ebekire asase free tafo hene ho de ma no ho na efre ne pankro no na odru pankro no a yo brono ho do pankro ni mu yo atafoa yo dome ene honkro ne ba ho etire beba saa asem no so nti aka ho na ebo no mu akonya na sisi adapa mo eka omo efi omo fi sensem no na ewo ahemfi na eka ho bi etire beba so ena o comforta kan se ohia na Europe don pa a na efre na Japan ma se mfa na ma fore ansa na kontokwa no na emu oyayi nanso ohene bi mu ya nani odne ba fore no enka ye hunti no sebi toma na ebo na asene mu no na de chichiri etu ho so etu no na ewo asuminya hene ho aye ewo asuonyini hene ho na echiri bi chichiri bi tie fe no achena kwejan no
nti saa atuo no ne kura no a yɛka atuo nson ne ho bi ɛna na yɛbɛsan hia sɛ ansa na yɛbɛkɔko agye fa ahodie no ɛwɔ sɛ yɛkɔkɔ honhom mu ntɔkwa ɛhɔ na ɛyɛ adɔntehene baa mu no na kuro no din ma ya mentumi mu ne menim sɛ de si bɔ no fa na adɔntehene din akasa de adu ɛna na wɔno akyekyere kuro anam sɛ yɛfrɛ no sɛ dunya o sɛ dubenya o sɛ den ɛwɔ ɛyɛ bosomtwe patam hɔ wo a wobɛtumi abɔ ne yɛ mmeram na wa correct me nti ɔno na kɔmfoɔ sɛ ɔhwɛ a wobɛtumi akɔ honhom ntɔkwa nti yɛka sɛ ɔne ne nuamo ɛna nkɔkɔ ntɔkwa no nti ɔfrɛ ne nuamo mmiɛnsa ɛyɛ aseneɛfoɔ a ɛwɔ amakom ɛne antoa ɛna baako bi ka na kyerɛ ɔsan de ahemfo ɛnan ka ho ma mkɔyɛ nkɔhwe ɛma mkɔkɔ saa ntɔkwa no wɔ Asante Akyem Bogu ɔmo wieɛ no ɛna na afei kɔmfoɔ sɛ ohia ahemfo nan a ɔmo te adwa so sɛ ɔmo de ɔmo ho bɛbɔ afɔre enti enya dikopem a na ɔyɛ agye so hene enya ɛyɛ asanso kɔfoɔ a na ɔyɛ adwumaka ase kɛse hene a na ɔyɛ ɔsantehene ɛwɔ fa ɛna enya Boahianentuo a na ɔyɛ Mampɔn hene ɛna Twenebo Akodua a ɔyɛ Kumawu hene na asanso kɔfoɔ deɛ yɛde ne hyɛ fam na anim no so a yɛma no aduane yɛma no nsuo na ɔhyɛ fam ɛna ɔmo maka na yɛde ani yɛ a nefa ɔmo so a me pɛsɛ ka ho asɛm asanteman ho afɔre ntia na next time bɛhyia no yɛbɛhwɛ ɔmo sacrifice n'akyi no kwan a ɔfaa so ɛkɔnkae ɛfiri sɛ na ɛwɔ sɛ ɔko ɔne amakomfoɔ ko ɛno na ɛma amakom kyekyɛeɛ a yɛkɔnya attachment a yɛkɔnya akɔdeɛ yɛkɔnya nkranza yɛkɔnya sunyane ɛne nkuro bi a ɔmo yɛ aseneɛfoɔ ɔmo firi ha na ɛyɛ anika sɛ sese sunyane nsɛm ɛkɔ so no esi enye ahemfo bɛyɛ ɛnan anaa mmiɛnsa na ɛwɔ sunyane because January mu hɔ no mekae 11th January a daily graphic ɛde nipa mmienu anɔ mu nyinaa hyɛ sɛ ɔmo yɛ sunyane hene na ɛbaeɛ ɛna esi yɛnya ɔfoforɔ abɛka ho na ɔmo ka abakɔsɛm na ɔmo ya ɛpɛ sɛ ɔmo yere ɛka abakɔsɛm na ɛma ɔmo nti ɛyerɛ firi asɛm no mu nanso asɛm no nyinaa no ɛfiri ha ya mo nyinaa mo firi amakom ɛna kɔɔɛ nti sɛ yɛbi hyɛ ɔtena ne ato aso